Slowly, get into
Bible. Yaba called Bishop on Chan, Bishop Abeseki Kwapon, the Radia Sumana Remo. So on for a hintasem, Emle Yankopon Emma. Why a crowd were high, Yaba called Chan Yamana Papa, not the Yamedia Suman son from Leno, or the Amaya Bishop or Maya Papa. Also for a Joso, at here for near a fool in a crowd. Mamma Fassa, Aquina, so now mention SOMPA TV out here for. Ne SOMPA radio etiefo ne monso so a moneya som e Facebook ne YouTube nyina me ma mo nyina adwo ena eye midweek enti ena ye bebo mpae nyame asem no bawia ye bebo mpae sane amra bia ya meka no sane nsia no ebo breno dakro ebi afidwada ekosi ena ukuodai ena nuama mu ayeden a efiri ochena kono erade be dane nensa amanuama ayeden emo ayembre amen na sabre de mepasa wo be fra obi na obi so afro obi fra obabi fra okru bi fra oyire bi na ka kire se CEDAR awadwumadie no adu ebra ye di onyame adwene ebre wo na ye wie na ya gina so na ya bompaye afre nyankopon se ono awurade ode ye ba asase we so ma ono nyankopon ne botaye no Oma botaye nti a one wo ba asase so oma botaye ne mrem enti ebre no edu enti mepesa obefro obi na obi so afro obi sabre de ya base a mepesa ofa otwere dua na wafa onwoma efise ye babia na ye de nyankopon asem ahinta asem abre nyamema enani pa bebere atoba ha Osofo nipa bebere abema bu ena nipa bebere nti me nsom nyame biomo ebu ho afi kura ya hyase bebere ya kafie edru kwase da kura na ana eda memene da se obekọ ana da fiada yehu se nipa bu ho a omosom na fiada na omokọ ebi kọ memene da ebi kọ kwase ada aso na dodo no anti me nkọ asori biom bebere adwene ne se asa wadi nyame achi ache de sense oye bia waye wa bompa ni nyina nyame ntie no enti asa nyame eya di ne hwambo obi a o hwami a wutie me onyankopon no bo ni wie ase no ode mre ne na ena ye na de ebi wo ho ana o mre no enya nso ya ena bi so wo ho a tresem se ekwan bi wo a etene wo onipa ni so na wie ye no eye owu akwan obo wa se niema bi a ebi a wo ye na wo adwene ne se sa na onyankopon pena na onyankopon enhwe ne sa enti ye basie ye nya botre ehwe tresem na tetefo no ede nante ye na onyankopon nu mo nyampie ma wo no hu nyame abasa na onyankopon hye won anim onyam no yesi ye base ye bie ye nya botre na ya hye sansem no hallelujah amen obi hwe me obi tie me yare akan wato fom yare how yade etetew ede na sese wo ye esese wo ye awonye hospital woko wankasa o personal doctor specialist nyina wako empire wako nyame na nyamamu yes se nyame bamo ena nwumre ya yare no betu ayira amen obi nkrata sema ya den obi mais obi kroso nyame na nyamamu yes nyame nya bamu a ebeye yi yes obi hwemi obi tie mi osema no man sa che obi hwemi o tie mi why masturbation a che obi hwemi o tie mi unum nu bone o pese wujaye untimi nyan odi unim de anu nyansa na eye wohia sa nyame bam a only Paul be ya adwene na wo so waka se me to me ade nyina ye Kristo a o shameten na be ye den na Awurade abam eno ne ahita nsem yes be ye den na Awurade abam oh Jesus na wo twi nyina no nyame asama me no che eye suban a nyame ma ye danedi ena nsori de nyina bompai ena park so nyina bompai anaju mu radio station ni TV stations nyina ya bompai na ye generation so ni generation nyankopon na
oye tete anwonwo adwuma ne nsankyerene no ya generation na yehu nyame basa na sa adentia eno ne asama me pese yeda ne di asore ne de ye beko empaibo ne de ye bebo na suban ne de yase yansesa no aso tie twere sam na okache korotofo asafo no se obi ba Kristo mu a na ka waya abode foforo na ka ne nuama dada na yeden atwam na ka na brabo na yeden aya foforo anso ene de ye kiremu se Kristo sum no de ye bebem nyame sum no de ye bebem na suban dada na de ye nyemu enti ene ye beba twere se ye beko twere sem no mo na wotwe monya bra mo sai mo bra mo ne ye som no ye no kan Nyankopon asem se kwaya ye generation ye fa so pesika ene ahonyade ajapade no eye kwan papa so ana se nya kwan papa so obia penu ho anya de nyame dia ma obia no enso ni pani enti wa ho hwam ya otie mi no me bisa o se kwaya ye generation ye paso apa ye ho anya no eye kwan papa na nya kwan papa de a ebe wie ye nsan enti ye nhwe Jeremiah 17:11 no ene wa wo hwam ya otie mi no hwetwere sem se no Nyankopon se kan efa toto kwanya nipa bi fa so pesika ne kwanya nipa bi fa so pa ahonya de na hwe se awieye no ba wie won san osofo ye ntie nyame asem de opa de anya na onya no trene so na onya ne trene kwan so no sa kokohwede obutu kosua ono na oto ye so anya ono na eto ye so obebu ne namu faja na wieye mu no obeye okwasea amen enti hwede Bible no ka na afede yemfa nto nipa ye fra ne san Judah Iscariot ho na mo amonya akwanya hwe yetie ye no nyame asema ya ne ahwefo ne etiefo kan ye ne se yemhwe kwanya na Judah Iscariot epe enye sika ono na okọ asofo mpanyimfo hokọ ka kire won se miyi owura Yesu mamo na monya no kuna die na mode be mame na Bible se okari sika na mode man enti kwanya fa so pesika no onya sika na anase wanya onyaye eno obi hwame obi tie me kwanya nipa bi afa so anya efie achapade ensase kwanya nipa bi afa so anya kunu ne yire ye bisa se eye kwan papa so ana na se enya kwan papa so de Bible says sika no de wo benya na de be ekira sem no enti ene na ye ba be hwe ekira sem ene ni papi de nyame de adum ni pabi enso ni pani de nyame de amani pabi enso ni pani eno ni ye generation ohaw ni amani bebre ene Onyankopon de na mako insia na boss ni asase ni wiase ni emu ade dudu nyina Onyankopon wie ye no ode da to sonson no home Jesus Onyankopon se yem kai home dan ni ne kronkron na nansia na yem fanya ye dwuma ene so be de eda krokra esom Onyankopon kra na eha no ene obi hwame obi tie me ene yem hwe yen ye dwa kese Central Market wo Ghana ni wiase yemfa Europe no nto nchen eno no yobi man so yemfa Asia no America no nto nchen na yenkan Ghana sem kakra ene dru kwasi adanom ne memene danom na eno mpo na dwane ya dan eboma enti wo hwam ya wo tiem ya wapo nyame asem no so o sum Nyankopon kra na ha anso so wo pese nyame ye bibi ma de na wo waya ma Nyankopon awo pese o Nyankopon ya wo de na ma ena wo nso so wo de mena na ato Nyankopon enti ma ye ni mfie num enti atwase Nyankopon o hye menimonyam ma ye ni mfie du enti ewase Nyankopon ye den o hye menim nyame kasa kire Joseph se obeye ne kase en eteke 13 good years ansa na Nyankopon ebem eno na nasem no bemu
ewo osankafo nwumati miensa no ose onyankopon ahyehyɛ bibibia wɔ ne mra onyankopon ahyehyɛ no wɔ soro we de ben ase enti tam no nyanso ya yes sir obɛka sɛ nyankopon ayɛ dan apaaw enti wanka sɛ obɛfa kwan bi so sɛ ne bɛya wo bɛnya wo ho na wofa kwan bɔne so nya wo ho a ɛkyira asɛm enti nipa yɛ frɛ ne sɛ ɔhen na yɛ frɛ ne sɛ Ahab yɛka ne ho asɛm na wɔtwe ɔne ne yere nyame pagya wo nyame hyɛ n'animonyam anso ɛne berɛ deɛ nyame de ama no nyinaa ansɔ n'ani Nabot bobetu mpo enye Nabot kura na berɛ nya ɛyɛ ɔpapa no ma wunya da gye a yɛde ma no nipa yɛ frɛ no Ahab ne san bere na yiri Jezebel ne bere anso wie ne san enti yɛ hwɛ deɛ ewie no owuo ewie no animguase ewie no amaneɛ deɛ ɔyɛ no kokomu nyinaa onyankopɔn ka sɛ saa nneɛma no nyinaa bɛba no so bɛba ne ma so ne ma ɔbrɛ nya yɛ nyinaa ne ma no nyinaa ne ɔmo nyina wu da koro ɛna obi hwɛm ɔpɛ ɔfa kwan bɔne bi so sɛ metoto machi na sɛ menni hɔ a na totoɔ no a wototoɔ no yɛ kwan papa so na ɔfa so de toto wachi na anaasɛ kwan bɔne so ɛno ne ɛna asɛm a me ne wɔkyɛ nipa a yɛfrɛ ne sɛn Judah Iscariot ɔno ani wura deɛ wafrɛ no na ɔwɔ amaneɛ mu deɛ na ɔnyɛ obi a ɔfaa no sɛ ɔpagya no ɛno ana meka ɛna afidie so sɛ nipa bi abie nnwuma obo okro gye bank loan ɛna ɔpagya nipa bi sɛ bɛyɛ adwuma no bi ɛna nipa no agu adwuma no wafa sika na de akɔ bi ɔno ne deɛ ɛna owie ɔse gye menya adwuma no biom wakɔ bie ne deɛ o ama wagu adwuma no enti sese ameka sɛ wanya ne ho sɛ tabam nipa na ɔkyerɛ na adwuma na otua ne ka no no na adwuma na gu anso na adwene sɛ wawie enti no Bible sɛ deɛ ɔpɛ no ho anya na wamfa kwan papa so anya no ɔsɛ wie no ɔbɛyɛ ɔkwasɛ enti obi hwɛ me obi tie me nipa bi na aboa no na meka na fidie yi so obo hɔ a ɔbaa bi na de adwumaden boa bɛrima bi ɛma na otimi wie training college no mu ne university mu ɛnɛ ɔkɔ so no ɔso wɔ ho ɔbaa foforɔ a saa ɔbaa no na betimi aboa na ma wanya ne ho sɛ tabam saa nso so ɛna ɔbɛrima bi so aboa ɔbaa bi a ɔbaa no so de n'asim wanya obi a ɔsi dan ama no ɔde no kokɔ amanfo kuro so nti kwan ya ɔfa so ɔde nya ho no ɛbɛwie wo sɛn ne asɛm iyɛ brɛ so nipa yɛ ade a nipa nwene kyerɛ nti nipa yɛ frɛ sɛ Judah Iscariot ɔno ani wura wakɔtɔn no agye sika ɛno ɛna na yɛbɛkɔ twerɛ sɛm no yɛbie wo twerɛ sɛm no ɛma yɛnkɔ Matthew chapter 27 ɛno a yɛkenkan ɛna yɛtoa so wɔ Matthew chapter 27 verse 3 to 10 ɔsɔfo Emmanuel wobɛkan akɔ ama etiefo ne ahwɛfo etie ɛna Yuda oyi no maa no hu sɛ wabu ne fo no onu ne ho na wɔde ne tebra duasa no san bla asɔfo ɔsan de sika no kwan yɛ ɔfa kwan bɔne so nyɛ sika no ɔde bra asɔfo no ɛne mpanifo no sɛ ma yɛ bɔne sɛ ma yi mogya bɔne ni mama ɛna wɔsɛ ɛfa yɛ ho bɛn wa hwɛ na wɔto nyotebra no gu asɔre dan no mu efiri hɔ kɔɛ na wɔkɔsane ne mene na asɔfo mpanifo no fa nyotebra no ka sɛ eni ho kwan sɛ wɔde gu a yɛde adaka mu that's right ɛnam sɛ yɛ mogya ano boɔ na wɔtu agyina na wɔde kɔtɔ ɔnwomfo asase no na wɔasie ahɔhoɔ wɔ mu enti wɔfra asase no sɛ mogya asase ɛde besi nnɛ ɛna de odiyifoɔ Yeremia kan no baa mu sɛ na megye nyotebra duasa a yɛ deɛ ɔbɔɔ ne boɔ ɛtɔ no firi Israel ma ensɛm no etiri adeɛ no enti saa asɛm hwɛ Psalm 69 verse 25 ɛwɔ hɔ wɔn sɛ meka kyerɛ sɛ tetefoɔ no ɔmo nim Nyankopɔn asɛm sɛ
wo wamfa kwa papa so anyi bibi yi o ha obebro adanti na sika na omode kwa na omanyi bio omosi sika no kura ye moja sika efise nipa no fomso ni ne ho na waton enti se odi sika no kugu offering bowl no mu a omode fra nyame sika no mpo na omo wa asolifio asolimpanyimfo na asofo nyina benya problem nyina benya asotwen enti sika no ma obi bia ni bi enti na wa wo hwam ya wo tie mi sika bia wo di bi se ye moja sika se nye moja sika eyo obi abopa kuno age na japade o to ende eya ye ba fidie so ye bisa mo se adenti na ye generation ni panche ye generation ni panche enti ye de ni nyina hye sa bronsam ti se ye bronsam a nyankopon so ntime nye ne ma nyankopon ntime ma no emo ne ma ho ban nyankopon ntime nsa bronsam nyuma ose nyame asem na wapoi na onipa ba onkwa no yadan ewo hefa obi hwemi obi tie me ajapade ne waje no ena wodi tumi na aje nipa no sun gu ne yem no ebe wie nyonyono ena nipa di tumi ena epra ajapade ena nipa di ben sika ena epra ajapade owo bi ni nti no oje wonsem ade a ano enti twere sem no se sika do omoso omonye yemfa nkoto de ben asase no krai ma yentie manifo ohoho bi ba kronmo no be wu a yemfa no nko no ye de na akoto ena abusua bi mo ya no koro ena mo ye de mu sisi ni pebi kwan ya mo de ne fa so nyina enya kwa papa so ena obi ajapade na mo ji ajapade ne de mo bagi o sika ne de mo nsabe ya dan ebeka mo be cheche anso echira asem no eno na meka cho se wo afe na oye sarade ne bi no san ifiri ho o abusua bi ji obi nsem ajapade wo boaboso mu di adanse mu nimpefe se asase ne ajapade nyaya de enam se nipa na ewu a owufuo ntime nsore emekasa ni ntino mo pese mo di ajapade no enen owo krakra esi wo fi ho owo krakra esi abusua no ma ena abusua bi ase ahye anso yese bronsam ye misa se omo nananom die no mo ye die no mo ye ti obi innocent blood innocent person owo bi okunani bi kwembe na mo de na faso edi nya sika no edi nya ajapade yanhwe as chapter yanhwe de to nipa ye friend say Judah Iscariot as chapter 1 verse 18 to 20 na nipa biara fanya futu sem na twe ho efri nuema enya ho ena nipa bi ye yodom make say obi di adansi kurumo ena obi di obi echi sene be ye obenya bibi wono ho enti di enye nyina no odi adansi ema nipa no sene be ye obenya sika enti mi bisa wo se kwan ya nipa fa so di nya sika ni kwan ya nipa di fa so enya japade na eye kwan papa so eye kwan papa so de edi nhira na bebere wo na eye kwan bon so de a se oyo osofo oyo odifuo se oyo hene oyo hema oyo amayoni hune se echira asem no ba kwasem eno ni amani bebere a ekoso ye di bebere no shebro nsam no ye nhwe de eto Judah Iscariot asomafo nyuma tiba ko chemu dun wacho se sa yuda yi ana ode na mumuyo akatua nya asase ose ode de ben na mumuyo akatua enya asase na ne konko be wo ho no ne mu epae na ne yam ade nyina tugu Jesus also hold on oton Yesu wie jisika no wi echire no number 1 okosan no ho akonfo obi ankunwa wa obewu ene obi edibone won say sisi wo so won say oda won na esoso daye yes na mo na yam hyehyemu oso wa ye de onu akohye no ho akonfo
Emma ne konko ebe wo from Emma ne ye fru we emu paye enumguas tofu wo mu enumguas wo ne ye mu ade nyina tu agu fam na wana oti Jerusalem na ate na obi bi oti Jerusalem nyina ate no frasa ase no wona kasa mu se hakadema ase ne moja asase Enona mechanic fear say Judah Iscariot position wanya say oni Yesu na to nsa didi position wanya say ono na sika kotokuo no ono na ohwe so osofo kan ema won o say na o say na watwere no enwom nwoma no mu say ne tena bia nya manfo na obiara entena mu na ne hwe adwuma no de ofoforo emfa enti Psalm 109 verse 8 and then Psalm 69 verse 25 ona okokan a obenya sa asem no yanhwe nyoma oyo ya sa nyoma we nyina ba no so eye kwan bone a Judah Iscariot emfa so ayeden anya sika ofa so agi ajapade and na Judah Iscariot ni ho yan ya breso ni dia na nipa bi ye owo nipa ase se na beya odebenya no odebenya ajapade safo nyina wie so akotratra so de damo tram treni ho SOMPA FM enti na me ba sa me ba betufo kan 1 Peter 2:11 1 Peter 2:11 ena me ba sa ahwefo ne atiefo me de nyame asem ba wie ena ye be bompa ya kakra enti fro bi ka kiro bi se ebra so se nyame difo no nyame somfo no nyame somafo no wo san ba be bompa o se adofo metumfo se ho adofo no obi a wo hwe me a wo tie me metumfo se ahoho ne amanfra se o yo hoho ne amanfra ni wa asase so se munyi mo ho mfiri honam akono a yi ho mfiri honam akono ene okra no ko enti me paja pade akwan bia so se ye kwan bone so kura na mafa so me pe wei akosu anya bi akosi anya bi kwaku anya bi me so kwan bia so wo se unya bi ono fa kwan papa so na unya ye wo so kwan ya wo fa so no eye kwan papa ana se kwan bone eye kwan bone afa hye wutim se eho ohawo no ebeba ope umpew eno ne nipa bebre hawo ne amane ye wonwema bebre onyankopon akase ye achiwade ma nipa nye aso eno na nipa eye hallelujah amen ene nyame ma wani emra ho so amen na ene da fa futu samu nyame asamu efa tu hofo yes fa tu abusuafo fa tu mafo so mo hwe ye na de nipa guo bia no ni petra nyame nhira obomodie so onya mfa ho ma awurade a enemi no kase fa ho ma awurade na asase a abaso yi sai no si hu no enya sa na tie de nipa ye bia ye papa so aketua beba wo so na sai ye bone so aketua no ebeba wo so nyame nhira amen eneni ama mako me enan na yamra no kwa me pesa me boso osofo saa nneɛma no edi nipenya sɛ oyɛ ɔsɔfoɔ oyɛ diifoɔ oyɛ amanyɔni oyɛ ɔhene oyɛ ɔhema edi nipenya deɛ di kan yɛ abusua nipa firi mu enti wo a wohwɛ me a wotie me abusua bɛɛ mu na wofiri yɛ mo bere yɛ haw ne yɛamanneɛ nyinaa yɛ abusua bi wɔ hɔ firi mu a ɛbi haw ɛna ba hɔ so meka sɛ medical doctors koraa no omu wo sa agidie no enti oko hospital a omu bisa mo family background about yade say yade be ne wo fie wo busua no onana se ni se enti se yare ti se eni yade etimi ewa busua no so adi busua ni nyina anya say diabetes ti media busua nya na medical doctors ti me hwe family background dia ebusua no bi so se nipa wu ntama epetuwo wo fie ho a wo a hwem no office abusua no ma utimi wu ntentem se ohia wo fie ho a office afie ho a se ohia no so timi yadan edi wachi se aware sem ya de wo fie ho a office afie ho a saa de no so timi yadan edi wo
Here say osom nyame yi. Na udi nyame asem ye adwuma eno no. Ye wonu ma ne bi wa gye Nyankopɔn kuto na betimi aya no. Yes. Osofo bi entime nyem. No kwasem. Gye Nyankopɔn na asem Nyankopɔn beje no. Ye se enam na asem so. Wo de asem no eye adwuma nante. Yes. And you can Acts chapter 2 verse 40. Or say Peter edi asem bebre kan won to won for say o ma yenyi won free enema abusua kontonchi tie wabusua bi o ha ni nyina ya family na wa ko free o ha ni nyina ya family ana ena ye nkwa abusua sem no ena ye beba ho akasa eni nyame ma edi Nyankopɔn asem awura abusua bi okro free ma wo ye den Abraham yire Sarah obera wo ho Neba Isaac so ko waru Rebecca so bere awo Rebecca so na busuani ni your friend say Sarah yan say to aso ono ne nana Abraham nana a your friend say Jacob ono so ko ware Rahel Richard ono so awo ho enti won say pattern enti wa won hyam ya wotie me abusuan bia won na ho de abusuan bia won ne mere Yes. Problem is say any papa number 1 obi ahweme a wo tie me ni paka say mitinye ade friends a promise and failure setback edimechi mitinye sa anuama ni nyina ba bi edi ba osofo eye daye so daye ene de sa anuama no ba Yes. daye bu a woso a onuama nyina asai enti obi hwe me obi tie me why victim daye bu a woso a ene obi hwe me obi tie me o junior staff ni nyina be san ho obi wura politics mu nya ne Kwasem. ni body o mu wura mu nyina abanya position wo obi wura abanya adwuma mu nya ne ni junior staffs ni nyina be san ho ye di ni pa bi through probation 3 months 6 months o wo 2 years 3 years ya nyanya dan ya onya ko your friends say ya fa no ko permanent enti sika kito bi na oje anso amanfo ya di o to probation sa time ni nyina ya ma appointment say bibi ya koso ma dia daye na woso ya wo daye bi wo so na wa anya ho adwuma ebi ne mu amoso daye ya friend say spiritual marriage no so be so die no ni obi da na so obi no da sa de no wanya ho adwuma e de sa failure setback promise and fail ebro Yes. obi hwame obi tie me ye wo dae bi wo so na wo hye suku atade na o twere exam so ntime ntwere obi hwame owo America owo Europe UK Germany aso ba so dae bia no wo Ghana no wo na busu afie na adwuma na wo ye ne Ghana dadaada oye teacher ni oye nurse ni no pama de na adwuma no oye yes adwuma na eye failure eno ade ne be ye se den ebe sei Oh. enti ye wonuoma bebere wa wo se nipa otimi ye den otimi hunu se onyame ba eno ne nuoma ya ba afidie nso a menya kwan menya bere kire mu se ne be ya nuoma bi wo kra twere to ho na ye ho adwuma enya sa ebe ye den ebe di wunya ye mre ni nti de toso miensa meka ho asem ye Satan Bronsam so hard dwene. Dia no koye Job. Aso dwene Job ho. Job chapter 1 chapter 2. Dia no ye Judah Iscariot. Ose bronsam ko gura anim. Obi hwe me obi tim bronsam awura wo mu. Ene wan kasa ono ho na eda. Ene so the disappointment ni failure no be. Wan kasa ono ho da o masturbate. Ese nuama oya bema bedru baabi o bema no be firi wonsa be firi enti ye wonuama bebre wo wasa wo som nyame na Nyankopɔn de ni tumi ne na ho ode ni gye ofiri nuama bi mu nyame nye ne makwa hallelujah Amen. enti wo a wo hwame a wo tie me wo se asore de wo be kɔ na nyame asɛm de wo mfa anya adwuma nuama bi bu wa nyame mfio Acts chapter 10 Nyankopɔn se Coronius ninyoma oye nyina afro soro na abeye nkaye dum e wo soro ansa na nyame so ma abofo ne wosira ko ne fie te die na wo ya ene ba beye se subatanta no
nyankopɔn enti kwaye dum na abasoro nyina yɛ subanta nyame nhyira wo na yɛ mmerɛ no yɛde mmerɛ na yɛ adwuma ɛna yɛbɛbɔ mpa yɛ bɛ 2 minutes pɛ nti saa mmerɛ na ɛna yɛbɛbie 34 no atom na ɛna nso so mpaebɔ bi wɔ koro asɔfoɔ gye sɛ obi na ɛbɔ ma enti woka James 5 a ɔsɛ mumu bi hu na ma ne momfra asafo no mompanyimfoɔ na ɔmomɛbɔ ne tiri so mpaeɛ enti obi wɔ a wɔyare gye sɛ sɔfo bi gye sɛ diifoɔ bi ɛne wobɔ mpa yɛwɔ mpaebɔ wo ankasa wobɛbɔ yɛwɔ mpaebɔ bi wɔ gye sɛ obi yɛ dɛn ɛbɔ ma yesu se Peter mabɔ mpa yɛ dɛn ama na bronsa pɛwo sɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛporo sɛ gye bɛn ɛyuo anasɛ buro na me yesu mehu yɛ no masɛrɛ ma magye ama enti wo so sɛ wogyina o Peter so so yɛ dɛn di ma wo nua no enti nyame ma yɛnsɔre na asafo no ne nyame ma ɛsɛ bronsam awura nyame efie awura nyame asafo mu ɛsɛ ɛbra so sɛ woyɛ nyame asoma yɛn te sɛ sida awa ya bɛn ne wo a wohwɛ me a wotie me ɔsɔfo nyame asoma wɔ bre yi na wɔ sɛ yɛsɔre na yɛsane nyame ma firi potwere no hallelujah amen yɛnya base a nyame asɛm no ba obi wɔ wodi mo fɔ obi so wɔ hɔ so a wonni mo fɔ anso Judas Iscariot wansusu da sɛ kɔ bɛtɔn ne wura Yesu anso bronsa na abɛwura ne mu ɛna obi hwɛ ma obi tie me bronsa ma bɛwura wo mu na afofo bi a wafa ne baabi bi afadifo tena bia bi ne nipa bi ɛna mo kuru nti no bronsa ma wiaw ɛna mo yiri nti bronsa ma wiaw na nyɛ obi wɔ hɔ a me se nyoma oyɛ nyina mfiri no ɛyɛ ne kunu ɛyɛ ne yere na ha pete ho din no ne yi jese be na ka cha se jaja na pe gani na kwara sase no kwa bia so magi bobeturo na fi ono no kobo pa ma ye kru no hallelujah amen ka se urade Yesu ena nwumre wasema ba Awurade medi asɛm no mu fɔ mesrɛ sɛ Awurade fa kyɛm Awurade wasɛm aba mahu ne sɛ sɛ mamfa kwan papa so ampɛ sika ɛne agyapadeɛ ɛde pa agyapadeɛ ɛne sika awieɛ no ɛde ɔhaw bɛbrɛ me ɛtimi nso so Awurade hyɛ me den mami wie kodo ho wie ware na bompae wie ware na bompae in the name of Jesus Christ. Awurade me bompa ma hwefo ne etiefo Jesus. Say obi biara nyame asɛm abai odimfo. Awurade me srɛbɔ ne fa kyɛma. Amen. Obi wa yɛ victim. Wakodi nipa bi akyi na wakoyɛ saa me srɛbɔ ne fa kyɛma. Amen. Bible say nipa bi a yɛde wɔn fon so bɛkyɛ wɔn no so agya so de bɛkyɛ wɔn. Awurade fa nkyɛ wɔn. Obi bia so ɔhwɛ me a ɔtiem nyame ma owie koduro honhom. Nyame nhyɛ wo den. Yesu demo. Amen. Amen. Ɛnɛ yɛ midweek. Yes. Enti yɛ bɛbɔ mpan de yakoma so ade akɔ Awurade anim mpan ya no ɔhyepa baako. Obo afiri juada kosi brada nyoma mu ayɛ den. Ɛn ɔtɔn ayɛ onyama lɔku sika sema ayɛ ohia sika bi obo yadeɛ bi tetew ɛna hospital nsɛm wotwitwa scan ohia nyoma bi yɛ bɛbɔ mpa sɛ nyankopɔn efiri ɔkyerɛ kosi sɛ na wotwe bɛkɔ wiea nyame ɔnkae wo saa bere fa wonsuo ensi TV no so ne radio no so efiri sɛ yɛ basa ya yɛ bɔ mpa yɛ gu nsuo so na nyame tumi bo wuram ɛyɛ nsɛnkyɛni bebre nipa bebre na afredi adanse ebi ayare bi atete wache o documents bi afa to machine no so o Europe o Asia no hwɛ yɛn ebi onkrata asɛm bi ayɛ den o hwehwɛ nneɛma bi afri himfa home office bi frikasiem bi mu fa to o a wo Ghana ha
fa obano photo bana bronsam ache no afa no no mu fato afidie se awurade fa sa kame ba no o so fa phone e bia wo hia se ya email o ya text message fato na samre empire bona no be hye osofo one so omo your friends and space no so no be ma root was so root asanma was so selina was so anoche was so san so na plank so was so he for no mo gina so Monica Usu was so Marin Ayeyi was so Inshiraba e was so san so ana selina anoche so was so retaje buadin so e was so Catherine Epen so was so US omuna e was so Michael Chemu nyina was so Patricia Boada mu nyina so e was so ye bompire empire dru so yi ma wane mena na bompire Bible so nim de hia wo nyina aso je se wo bisa no midweek ya de adwuma e hye urade nsa ye de na wotwe de da yakoma so ka se urade Yesu ena nwumere yi peja madwuma akoma so ade e ba wa urade we ni oso nim de hia ye aso je se ye bisa o ana bisa o se opawo urade odema no beso me bisa adwuma se bisa yaresa sukul sem akwantu sem me bano ma wo no menyense no makoma so ade no me bano Ewrade yama me Kristo sono no Ewrade fa saka Ewrade jeme die wado na bomba Jesus Christ. Already eneye midweek. Oh Jesus. Obi o hwe me a o tie me. Every edadwoada besi okuya dey. Oh yes. Oton ya nto. Okoya wabane sansan. Baby o hwe me free. Ye nani da so asan. Me bompa se Ewrade mie kwan ma. Amen. Ewrade fa ne sankan wadwuma no. Amen. Me fresi kama o. Me fratofo ma o. Ade bi aye de Ewrade nyama o. Ade bi wa bompa ya che. Ewrade fa ne sankan. Amen. Ye o hwe me a o tie me ayare bi da no so. Se oda yare sabia. Se o wo dan mo. Se bebe bi o wo bia. Me fra yare sama. Ewrade fa ne sankan. Ye wa yare se. Je wa yare se obi o hwe me a o tie me bone nchichire ya so mu nioma bi aso mu me bompa se Ewrade mfa ne sankan Ewrade njumfro bone fo ne nsem Ewrade nsano obi a o hwe me a o tie me sabre a ya hye wo bo aboshe ne ntime mem disappointment and promise and fail a o so daye basabasa me gina nyame asem so twa daye num fro so me twa daye num fro so o Yesu demo and I'm a bumpire. Amen. Sabre dia me bie telephone atum na ebi opese nyame asem na ba ya na so opese ye no bumpire. Sabre numbers no eye no eye 0548 931 saso 0551 931 eye studio number no obetimi abaso numbers ni mienu ni nyina obetimi afre 0548 931 0551 931 0551 931 0548 931 your 5 minutes spend on the far cost no praise God. Odene baby okasa freo. Okasa freo here. Me afraid I don't take a class. Then I watch you name on the film. Mommy called me over and we take them over.
I'm a fire document and so. That's right. Not my post in the grandmother man and appointment. The doctor swam now to the normal friends and the appointment. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Odine baby okasa firo ma oneso kakrama e. And the Ma oneso otie ho a waso yare otie no ma me na o mompae me bompae ma yare bi e hawo me soma yare sa tumi semra ho je wa yare sa wo Yesu dem. Amen. Amen. Also obetime abaso. Praise God. Well, first went to man, and so obetime afre abaso mamemfa ofofro. Praise God. SOMPA FM. Me suma radi asem ko dunkwa. Bible say ensa enya adwuma no ma ensa ni nidi. Atofo wukurum. Atofo wabonten. Me funa pomfo ma. Radi ma wosan toso. Wosan yedi dwa. Toso wo Yesu dem. Ochena kwa beto. Amen. Amen. Praise God. Odene baby okasa free no ma oneso kakra. Within the church, my first Afram place among Quatano. Afram place, Charles Meteo. And then I had the first time, and I mean, program, Matapa. And to Coswane Tier of Afram place, so never bush your phone, if you draw that say, if you had that meno bompire, a radamo wa kuakoma swadi and mirim, man, we could draw home. Wo Yesu demo. Amen. Also obetime abaso 0551 931 Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa freo. Okay, come on, can I say Chronom metio ahwefotio na tiefotio. Me kacho promise and fe edu nyame na obompae. Me bompae se promise and fe bia edi unya bia me di Yesu din twem fi wa brabo so erade ma favor so. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free papa. But your friend things you can say free Asante Achimagogo ahwefo na tiefotio. Nyami shamo pa. Amen. Nyami shamo Amen. Bompae na me fa no country shamo. Mateme no bompae. Erado so be ma ye de yakoma pe. Yes. Wako akoma so ade ni. Erade bie kwan no ma no. Amen. O Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. And tonka ofia. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa freo. Because free pay for my friend Clement can that's my bomb pay for my demasemo. Me no bompire Clement. Clement me bompire se Radem fan and san ka wonsa no adwuma. Amen. Erade se nsan nya adwuma no men nsan ni di. Every enede erade ma wonsa no adwuma no adwuma sam enya yie wo Yesu dem. Amen. Amen. Before the last caller, praise God. Praise God. Praise God. Yanton kan ewa ha ma mefa ofofro. Praise God. Praise God. Odini baby ofofro. Wa kwento sam seri baby ani me no bompai.
Genesis chapter 12. Erade na bie akwanto kwan. Ono no ma Abraham 2 kwan. Me bon ese erade mi akwanto kwan no ma wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. We dia ahwefo ne etiefo nam say ye de mra ena ye adwuma ofia nti ye ntime mfa ofrafo bia ofia. Na de wo mu nie wo hwa TV nani a screen nani a ye wo lines maako 3 ye free fidie so ye de me de 1 hour every 10 kosi 11 AC ho e de fa course etina me no wa bompae obi so wo ho so pese nyame asem na baaye no oni ye beka ho asem a ye benya brama na adanse ni pii na eba so adanse ni pii nti ye bepeda e de esi wan kasa na mo ne ye som osida awa no ye beyi desu no de ya adanse nko a na obi biara owo so ne ya hye ase ne de ne nyamae no wa hu se ne de nam kwanse nsuo se esan yade sa bre de o yare a bebe bia yare no wo bia no nsuo ne de ensi ya TV ne ani anasa radio no fa onsa to bebe yare no o peba fa onsa to ye fro no so ebia okotodwe ebia usisi ebia uti uyem fa onsa to ho won so all the documents be ato no fa on say dan egu documents me na obon pae ewrade me suma wasem ko ahwefo ne etiefo bi anche de oyare biara ode ne nsa ato yare no so de ode ne nsa ato documents no so ensa no na ne ewrade nsa me twi adanse ma me twi yare sama me twi adanse ma ya me favor nyame grace and also wo Yesu dem sa so na peja nsio biara enes wo TV no so radio se enani Yesu moja enani miracle water enyense nkyerene documents bia nyame tumi eni ekire me fra dance ma wo Yesu dem amen numbers ni number na edi kan san ye WhatsApp number o frère besan ya ba 0557 0557 000 000 967 0557 0557 000 967 no matter so me no 0557 0557 30 90 80 0557 30 90 80 0553 0553 53 53 53 53 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 sa number me san nyina ya me number offer from 10 to 11 ya benya kwan ene wa bompae ochena so the same time 9 to 10 ya no be share wa fidi kesi so menyi wa fidi no free SOMPA TV ne SOMPA radio na rade ebema wa yinhira koso na hwe TV no koso na tie radio no na asofo no besu di echi a omoso de nyame asem no ba bye bye for cry aya makoa odifo sidani obrebia ne odifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebae ebeje ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na koa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti CEDAR bremuni Awurade Nyankopɔn soma me samemra sani difo na mefa ehitasem ema ni nyina adenti ana petwo yare aware seye adwuma seye edoso meni pentimi eni nimre so aba dienti a nyame ma asoafa nyame de bia aso Nyankopɔn enfi ne ma dienti ye Nyankopɔn no ontene nyene ma biomu ana se nipa bone ena ama Nyankopɔn enfi ne ma anenti no Nyankopɔn asoma ne difo se memfa sa hitasem nyina emre dienti se nyame ma nyanku ahitasem nyina wi a wa hye ne se ne difo se